Ayɛ kaba. Ɛno adama te sɛ nso no ɛtumi to dwa atɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛno ɛyɛ UEFA Conference League. Ɛno nso ɛyɛ Rayo Vallecano wɔn ne AEK Athens ana ɛdi sie no. Ɔko no bɛyɛ no akyɛ sɛ Rayo Vallecano abɔ ntena mmiɛnsa ama AEK Athens. Mpatɔ wɔn nso ntumi antɛ no. Ɛyɛ no adama te sɛ ɛto dwa ɛwɔ dwumadie so a ɛnɛ anɔpɛ no meka kyerɛ kakra ɛde ama. Shakhtar Donetsk ɛno ada wɔn te AZ Alkmaar ɛbɔ wɔn ntena mmiɛnsa, wɔn nso no ntumi antɛm. Crystal Palace wɔn nso te Fiorentina ɛbɔ wɔn ntena mmiɛnsa, ɛno ada wɔn nso no ntumi ante. Ana ɛno ada Mainz 05 ɛnso awosu two goals a Strasbourg ntumi ante. Nyame anim nie, ɛno ada team sɛ ɛkɔ away no nyina obi akɔ lose yɛ, obi nso anya goal ɛwɔ hɔ. Ɛno yɛ UEFA Conference League deɛ ɛba ɛwɔ dwumadie so. Afei maame nkɔ Europa League mene nkɔmɔ kakra. Bologna bɔ wokɔ de tena fie ɛwɔ Italy. Ɛno ada Aston Villa ɛkɔtɔ mo bɔ mo ntena mmiɛnsa a wɔn ɛte mu baako. FC Porto ɛnso ɛtena fie. Nottingham Forest ɛne ɔmo kɔko 1-1 ɛwɔ hɔ. Freiburg boboko no ɛte Celta Vigo ɛbɔ mo ntena mmiɛnsa, wɔabere ɔmo nso ɛntoma ante. Ɛntɛ ɛno ada ɛno yɛ matches a ɛtɔ dwa wɔ UEFA Europa League a anɔpɛ yi meka kyerɛ ɛde ama. Na UEFA Team of the Week no ɛnso aba for the Champions League no. UEFA fo kyerɛ sɛ Julian Alvarez ana ɛbɛbɔ ɔmo nine, Khvicha Kvaratskhelia ɛne Lamine Yamal na ɛbɛda ntɛntɛno a ɛwɔ anim hɔ as ɛyɛ wingers no. Afei Kai Havertz ɛnso bɛgyina kyerɛ saa na ɔmo abɔ Joshua Kimmich ɛna aberante ne deɛ de Joao Neves. Wɔn ɛbɔ aberante ne deɛ de Araujo, wɔn yɛ Sporting CP player no, ana Ruben Le Normand ɛnso ɛbɔ akyerɛ hɔ na ɔmo abɔ Marquinhos, ana afei so aberante ne din ɛde Joseph Stanisic. Wei ɛyɛ players a wɔn ɛde ɛbɔ UEFA Team of the Week no. Wɔabra Manuel Neuer ana ɛtwe goal post no mu. Nkɔmɔ kakra UEFA ɛde ɛba ɛwɔ dwumadie so ɛna anɔpɛ no yɛka tie de aba. Na abusua deɛ tie nie store mi ho kwan na kyerɛ sɛ sɛdeɛ aka me. But mobɛka Manchester United player na ne din ɛde Ji-sung Park no, Manchester fans na ɛm sɛ moka aberankyɛ no paa. Ana mobɛka mu player no a na yɛfrɛ no Rafael de Silva no. Wɔn sɛ Rafael de Silva na ɔmo yɛ ntafoɔ baako no ɛyɛ Fabio da Silva, ana wei ɛyɛ Rafael da Silva. Na saa mmeranteɛ mmiɛnsa no nyinaa na ɛte hɔ no, na ɛno ada wɔn nso wɔn di nkɔmɔ kakra na wɔn kaka wɔn abɔkɔ sɛ mu wɔn kɔ Manchester at the age of 17, the way na nneɛma nso si teɛ ne football no, the way na esi teɛ ɛde ma wɔn na wɔn so wɔn di ho nkɔmɔ kakra. Na ɛno na wɔn so nkae ma wɔn ka na wɔn ka ɛyɛ World Cup a ɛba so ɛyɛ 207, ɛyɛ U17 deɛ, under 17 deɛ no. Ɛna Ji-sung Park ebisa sɛ wohwɛ a kwan bɛɛ na ɛfa so a mo Brazil fɔ, Ghana fɔ ɛnso ɛyi mu fim ne ade. Ana Rafael da Silva so sɛ yɛ lose to Ghana, ana ɔsɛ Ji-sung Park sɛ ɔyɛ ana ne nua no a ne din de Fabio da Silva no sɛ ɔno no saa tam no a Ghana yɛde players a wɔn yɛ under 17 ba, ɔno ofi sɛ players yɛde ba no ɔmo buru 17 years. Ɛsiane sɛ ɔne Ghana ni baako kɔdi nkɔmmɔ na obisa sɛ wɔanya mfie sɛ Fabio si Ghana player no ka kyɛn sɛ wɔanya just 17 years pɛ, na mmom ɔma mmiɛnsa na ɔsɛ ɛy wowɔ ma mmiɛnsa 70 years na ɛne ɔsi dan na wowoyɛ nam so Ghana ha deɛ ɛyɛ normal. Ɛnti Fabio da Silva sɛ saa U17 World Cup na yɛbɔ 2007 na Ghana ɛde si ɔmo na so ɔno deɛ wɔde ne Brazil fɔ deɛ ɔmu sɛ Nyame anim nie, Ghana fɔ na yɛboro ɛyɛ 17 years. Ɛne yɛn nkɔmɔ kakra Ji-sung Park ɛna afei Rafael da Silva ɛne Fabio da Silva ɛno ada wɔn nkɔmɔdi aba abɛtɔ dwa dodoɔ na ɛnso ɛka ho asɛm saa tam rɔbɔ w mu nyinaa ɛnso wɔ mu ntutum sɛ na ɛnyɛ yi sɛ koraa. Ɛno nso ɛho nkɔmɔ kakra ne bɛta Ghana ho nsɛm aba mu deɛ. Maame nkɔ Kudus Mohammed, wɔyɛ player ɛde ɛma Tottenham Hotspur. Na nano da ne yɛhu sɛ aberante Roberto De Zerbi aba wasɛ training aseɛ ɛkɔ bɛyɛ 2 weeks yɛ ne ɛno ada ɛkɔte a Tottenham Hotspur ɛde release bi aba abɔnten sɛ akoda ne pra na pra na wɔpra no ɛdeɛ pɛ ɔm so ne pra no kɔ Nyame anim ne ade sɛ Kudus Mohammed aba bɛyɛ surgery kɔ anaasɛ ade sɛ ɔkɔyɛ surgery ansa na ebia sɛ ne ho bɛtumi atɔ na ne ho nso atumi atɔ no. Bɛta deɛ tie nie, the question ne sɛ ɛba sɛ Kudus kɔyɛ surgery ne deɛ a, ɛne how many days na obɛdi na ofie, how many months ana obɛdi na ofie? Na ɛno na Tottenham Hotspur foɔ sɛ Afei ana ɔmo kɔ akɔyɛ further checks, na further checks n'akyi no ana ɔmo bɛhu sɛ ebi aberante no ɛyɛ ebi a 5 weeks anaasɛ ebi a 3 weeks ana aberante no bɛtena fie a wɔn nso ɛde ho amanebɔ no ɛde aba. Ɛne yɛde atɔtena hospital ɛde ɛba ɛwɔ dwumadie so. World Cup yi so, Nyame anim ne ɔhwɛ mu a, aka bɛyɛ 2 month pɛ na kyerɛ sɛ yɛkɔ World Cup yi, na ɛno ne yɛbisa o sɛ Kudus Mohammed yɛbɛtumi de no akɔ anaa. The bottom line sɛ Kudus, Nyame anim ne ɔhwɛ de wɔ adeɛ no si kɔ a, ɛnyɛ adeɛ sɛ yɛbɛtumi de aberante no ɛnso akɔ World Cup yi deɛ. Ɛno yɛ report a me nsa ɛka ɛwɔ dwumadie so. Na ɛno ada, FIFA ɛse wɔn de referees a yɛde wɔn kɔ World Cup no ɔ wɔn de wɔn aba, na referees mako mako ɛyɛ 52, ana assistant referees no ɛyɛ mako mako 88, ana ɛba no ɛyɛ VAR room hɔ no a wɔn mba bɛhɛ video match officiating no, wɔn nso ɛyɛ mako mako 30, ana FIFA fo ɛde wɔn aba. Ɛkyɛ sɛ ɛnea across wɔn 50 member associations na wɔn akeka wɔn nyinaa ɛde wɔn nso abom. Na criteria bɛn na wɔn yi so yɛ a wɔn sɛ ɛyɛ progression base, ɛyɛ quality, ana afei consistency, performance, ana wɔn nso ɛde ɛ ɛ select referees a wɔn de wɔn kɔ na that means sɛ wɔn yɛ kama paa. Na FIFA ɛsan kyerɛ sɛ wohwɛ mu paa de demands no ɛɛ adeɛ sɛ wɔn ahwɛ mu yie paa ama otumi sɛ wɔbiara adwumayɛ a matches dodoɔ wɔn adi across the country ɛne ɛyɛ continent ne nyinaa no ɛyɛ deɛ ɛwɔ so ɛyɛ referees a wɔn aselect wɔn a wɔn de aba. Na Nyame anim nie, yɛhwɛ mu dii woba Ghana ha, mpatɔ Ghana referee biara anya adeɛ sɛ ɔkɔɔ bi, na mmom woba bibire mu a, referee baako a yɛgye ne di a naano da AFCON yi yɛde ɛyɛ ayi badge ɛde bɔɔ ne yi ne koko so sɛ ɔnkɔnkɔ handle ɛyɛ ɛyi yɛka sɛ Senegal ɛne Morocco game no a kyerɛ sɛ ɔno ɛyɛ Congoni a ne din ɛde Jean Jacques Ndala. Mpatɔ ɛno ada ɛdin ne baeɛ na kyerɛ sɛ Ndala nka hɔ, ɛne yɛbisa sɛ ei, na yɛno ma wa na ɛka wei deɛ, ɛdeɛ na ɛseɛ neɛ yɛmmra Ghana ha na yɛmmra mɛhwɛ adeɛ kakra wɔ Ghana. Mpatɔ yɛbaeɛ a yɛso yɛdeɛ yɛ yi chairman wɔno wantimi ankɔ bi, Joseph ankɔ. Yɛkɔ Tanzania nso a, na kyerɛ sɛ yɛne yɛ nua Nigeriafoɔ deɛ, Nigeria anya bi, Ghana nso anya bi, na Tanzania deɛ, okay, Tanzaniafoɔ nso anya bi, na Kenya wɔn nso anya bi bɛta. Bibire mu ha ɛyɛ six referees ana kyerɛ sɛ yɛde wɔn nso ɛkɔ, na ɔma Abdulkadir ɛyɛ Atan, mpatɔ wɔn ɛwɔ Somalia, wɔn de ne kɔɛ. Afei okɔ Mauritania, ɔpanyin a ne din ɛde Dahane ɛyɛ Baida, wɔn nso sɛ ɔkɔ. Mustapha Gobal, wɔn nso ɛwɔ Algeria, wɔn de ne kɔ, ana afei Amin ɛyɛ Hamed, wɔn ɛwɔ Egypt, wɔn de ne kɔ. Afei okɔ South Africa, ɛyɛ adeɛ sɛ Abingele ɛyɛ Tam, wɔn nso Abongele rather, wɔn nso wɔn de ne kɔ, ana Pierre Ato, wɔn ɛwɔ Gabon, Gabon referee n'ano da kora mpo Ghana match bi kora no ɔba bɛ hand, ɔno nso no wɔn de ne kɔ. Nti mpatɔ wɔyɛ bibire mu ha referees a wɔn di ntintima a wɔn nim adwuma yɛ paa na wɔn de wɔn kɔ. Afei mìíràn kɔ UEFA. UEFA nso wokɔ a, ɛna referees akɛseɛ nyinaa wɔn de wɔn kɔ. Francois Letexier, wɔn de ne kɔ, Clement Turpin, afei Felix ɛyɛ Zwayer, Michael Oliver, Anthony Taylor, Alejandro Hernandez, ana ɛyɛ Marciniak, wɔn nso sɛ wɔn de ne kɔ, ana afei Danny Makkelie, wɔn de ne kɔ, Maurizio ɛyɛ Mariani, wɔn de ne kɔ, Espan ɛyɛ Escas, wɔn nso ɛkɔ, afei Joao Pinheiro, wɔn de ne kɔ, Esteban Kovac ɛnso ɛkɔ, Vlatko Vincic ɛnso ɛkɔ, ana wɔn de Glenn ɛyɛ Nyberg, ana afei Sandro ɛyɛ Schärer, wɔn nyinaa ɛyɛ referees a yɛde wɔn nso ɛkɔ World Cup yi bi. Ɛne yɛn nkɔmɔ kakra agya ɛto dwa ɛwɔ dwumadie so a ɛna no pɛ meka kyɛ de ama. Na Liverpool foɔ de communique ɛde aba sɛ Andy Robertson so no sisi adeɛ wɔmɛnya agya no kwan sinsi ne ba na wi a Andy Roberts na nya adeɛ so ɔne Liverpool team no ɛnso ɛbɛhwɛ bom biem. Ɛno yɛ report a ɛba na wohwɛ mu ada kyerɛ sɛ sisi a mpɛpɛ a meka sɛ 373 matches ana wabɔ ɛdi ama Liverpool boboko no. Ɛba ne ntena deɛ a, since 2017 a wɔfiri Hull City ɛbaeɛ no, aberante no yɛ adwuma. Ɛba ne trophies a, Premier League no wagye title no, Nyame anim nie, wagye mmienu, ana wagye Champions League ɛno nso wagye. Wagye baako ɛba no FA Cup a, ɛno nso wagye ɛba no. Ɛyɛ two ɛyɛ League Cups a wagye deɛ si ne nan so. Afei FIFA Club World Cup wagye baako, UEFA Super Cup wagye, ana Community Shield ɛno nso wagye ɛde ama Liverpool. Ɛyɛ boboko na ɛne yɛ Andy Robertson no. Aberanteɛ nso yɛnka ma obi nkyɛn sɛ ofi Liverpool nɛ na ɔkɔhwɛ n'akyi sɛ ekima anya adeɛ sɛ ne rɛ bɛ hɔ, ɛsiane sɛ memories a wagya no wɔ Liverpool no ɛyɛ kama paa. "We never walk alone" ɛno a ana egu so ɛyɛ trend. Ɛno ɛyɛ Andy Robertson nkɔmɔ kakra efi aberante no akakye ɛde aba. Wɔn mo kyɛ sɛ esi adeɛ full agreement no aka ketewa bi na kyɛ sɛ Mr Ibu Ibrahima Konate wɔn ne aberante no awiewie na kyɛ sɛ wɔn nso ɛtumi ne Liverpool bɔwɔko no atoa so. Yɛsɛ since November ata sɛ ɔne Madrid agya nkɔmmɔdie no, esi adeɛ n'ani ada hɔ yie paa a wɔyɛ n'adwo sɛ Liverpool bɔwɔko no wɔne wɔn nso bɛtoa so. Ɛne yɛ reporter mensa ɛka ɛwɔ dwumadie so. Ɛna anɔpɛ no meka kyerɛ kakra ɛde ama wɔ ɛwɔ ɛyɛ dwumadie so. Maame nkɔmɔ anim kakra na ɛno ada Barcelona fɔ sɛ officially wɔn atwa de akɔma FIFA, mpatɔ UEFA rather. Na deɛ nti wɔn de kɔma UEFA yɛ sɛ saa bɔɔl no a wɔn kyerɛ sɛ goalkeeper ɛde ɛma Atletico Madrid wɔ pia hɛ ɛde maa ne player, ne player kye no. Nyame anim nie, referee anka ho hwɛ na ɔma hwɛ ne din. Ɛyɛ sisi wɔn mpɛ sɛ wɔn de sisi Barcelona ɛntɛ no ada. Barca officially wɔn atwa de akɔma UEFA na wɔn se wɔn mpɛ sɛ UEFA ɛgye tum na wɔn guan. Ɛyɛ sɛ Barcelona se UEFA nsa sɛ yɛ investigation na ɔmo open ɛyɛ investigation ɛmfa nkyɛn saa adeɛ no a esi ɛno afɛ ɔmo mu ɔmo explanation as to the reason why nkyɛn saa adeɛ no na ɛnyɛ foul ɛnkyɛn Atletico Madrid. Ɛno yɛ one. Officially nso UEFA ɛnyi ntum sɛ saa adeɛ no esi ɛyɛ mistake ɛna ɔmo yɛ de ti ɔmo Barcelona fɔ no. Ɛno yɛ de to so mmienu. Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa yɛ sɛ referee ne gyina de Istvan Kovac a ɛne ɔkɔ World Cup ni bi no, wɔn nso sei no wɔn antwe na so. Ɛnyɛ ɔno nko, ɛne ne VAR room hɔ ɔpanyin a ne deɛ de Christian ɛyɛ Dingert, wɔn nso sɛ wɔn ntwe na so. Ɛnti sɛ wɔn yɛ nhwehwɛmu yɛ na sɛ referees no mmienu nyinaa no aso kyɛ fata wɔn a wɔn nfa mu wɔn ɛna ɛbɛma Barcelona fo nso aso mu ato wɔn yɛ paa. Ɛno yɛ deɛ Barca ɛde ɛba ɛwɔ dwumadie so. Madrid ɛde open statement ɛde aba abɔnten. Wɔn te wɔn sɛ wɔn atete sɛ wokɔ kowa krataa bi a ɛno ne din ɛde ɛl ɛyɛ Leguero a wɔn de aba abɛtɔ abɔnten sɛ ɛɛ na wɔn kɔ akɔfa sporting director. Wɔn sɛ nyɛ no korɛ, ɛyɛ nkɔnkɔnsadie. Wɔn nyɛ wɔn adwen da na woba wɔn management, sporting management wɔ wɔn no ɛwɔ na wɔn fɛ no ɛyɛ sporting management. Wɔn nso wɔn sporting management team na wɔn gye wɔn di wɔn a na abo amaama sisi ɔbaa bi ɛyi Europe nyinaa ɛna trophies wɔn agyegye, players wɔn atotɔ, wɔn a na ɛyɛ sɛ adwuma. Nti ɛkɔbaa ne sɛn a ɛyɛ El foɔ de saa report ne de ba abɔnten, ɛnyɛ adeɛ sɛ no kuo biara ɛwɔ mɛ ne yɛ deɛ Madrid nso ɛde ɛba. Morgan Rogers nso no sisi adeɛ ɛtuo no deɛ sɛ ɛnyɛ ato, ɛsiane sɛ Thomas Tuchel ɛsɛ yɛn kama obi ata sɛ World Cup no number 10 ne deɛ Morgan Rogers ana ɛbɛbɔ. Cole Palmer nya mmɔ, Jude Bellingham nya mmɔ batɔ. Ɛne yɛ deɛ ɔpanyin no ɛde aba. Wɔkyɛ sɛ ɔyɛ aberante no paa deɛ a ɛne matches a wabɔ ɛde ama England no ɛneɛ 19 ɛyɛ goals involvement, ɛna aberante no anya 23 goals involvement a Jude Bellingham ɛne Cole Palmer aka abom anya no. Nyame anim nie, single player anya 19 asɛbe 19 wɔ hɔ a na wode combine one na ɛde ɛba. Nti ɛno deɛ ɛnya de sɛ wɔn nso ɛbɛhwɛ ayɛ saa deɛ. Na yɛse kɔmebɔnfoɔ nso agye atom sɛ sisi adeɛ sɛ kɔba sɛ ɛne yɛ ananka yɛto aba a, wɔn deɛ ɔmfi sɛ yɛn Infantino wɔn mfa adwuma no mfama no ɛnka ɛnkɔto no so koraa ba, ɛsiane sɛ papa no adwuma no wabɔ yie paa. Patrice Motsepe, ɛno ada meka kyɛw sɛ doctor nso bɛkɔ Morocco na wakɔ Morocco akɔ akɔdi nkɔmmɔ. Ne nkɔmmɔdie nyinaa yɛ sɛ Morocco man no ɛba no ɛyɛ bibirim ha agu kansi a wɔn akɔnkan yie paa n'ano da te wɔn te abibirim anim ɛwɔ World Cup no. Wɔbɔ mpa yɛ sɛ afei nso deɛ wɔn bɛkɔ no wɔn akɔ wɔn anim yie na atumi aboa yie paa. Ɛno aprɔbɔ baako ɔkɔ yɛ deɛ ɔde tu dwa no ano ɔkyɛ sɛ abibirim ɔhwɛ referees na ogu so ɔhwɛ ho ɛdi ho dwuma sɛ abibirim referee die no bɛkɔ soro na ɔne FIFA koraa no aka abom a wɔyɛ training ahodoɔ ɛde ma abibirim referees ne adeade akyɛ so wɔn gu so a wɔn yɛ ho dwuma no nso. Nkɔmɔ kakra wɔde kɔdu adwaneɛ ana afei nso no ɛyɛ Pierluigi ɛyɛ Collina, wɔno na wokɔ FIFA referees no wɔyɛ wɔn panyin paa na ɔde ato dwa sɛ World Cup referees ɛyɛ aselect wɔn no, wɔn sɛ fata wɔn di mu sɛ yɛde wɔn ɛkɔ World Cup no, ɛsiane sɛ obi adwumayɛ ɛkɔ anim yɛ pa. Nkɔmɔ kakra ne Aliou Cisse batɔ sisi adeɛ Angolafoɔ nso afa sɛ wɔn na sɛ no ɔmena mɛfa na ɔnyɛ adwuma no ɛnso ɛmfa mɔma ne yɛ Aliou Cisse report efi na kate ɛde ɛba ɛwɔ dwumadie so. Na Lamine Yamal nso, yɛsɛ n'ano da ne bu fi ne bu efi yɛ sɛ goalkeepers coach ama no ɛyɛ nsu asɛn. Wurade Nyankopɔn, yɛsɛ Lamine Yamal sɛ, ah, na sɛbio wɔ obi ama ne nsu ase na wo goalkeepers trainer na Kwabena ɛyi winger deɛ, striker deɛ, goalkeepers trainer deɛ, wosi deɛ nkɔma ne nsu ase no, wɔsɛ yɛ na bufu koraa anka nkɔyɛ Hansi Flick na wo goalkeepers trainer. Na ɔsi deɛ ɛyɛ ne ya koraa mpo yɛ sɛ papa yi nka asɛm no, papa no atwe lɛtɛ tententen na kyerɛ sɛ wakenka asɛm akyerɛ na in fact Lamine Yamal ase sɛ papa anim na ɔyɛ saa deɛ no biem paa de kyerɛ no a, ɛnyɛ adeɛ sɛ ɔde no bɛtwe. Nti no n'ano da against Atletico mbɔ wie ɔn sɛ na Lamine Yamal adwa deɛ akyi odwaeɛ no wɔn sɛ ɛbaa sɛ yɛsɛ Barca fɔ ɔmɔde mu nti na ne wadwa sɛ ɛnyɛ ano a yɛsɛ ɔkɔ ka kyɛ ɔkɔ kɔka kyɛ Pau Cubarsi sɛ goalkeeper trainer na ne deɛ de De La Fuente no, in fact, Nyame anim nie, saa nso no ani kwan sɛ akwa ne ma no biem because, ah, na nka biribiara ni a na nka saa. Wonim sɛ at a point ɔmo pɔn game no, ne coach Hansi Flick so no mu agya. Dɛ wadwa, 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 wadwa. Akɔ ne dwa. Na goalkeeper trainer Kwabena nya asɛm. So me na atɔ sɛ bɔne bɛyi. Me no na atɔ sɛ bia ɛyɛ because of the result no. Dabi, ɛnyɛ result na, ɛnyɛ result na. Na ne goalkeeper so no so yɛ coach na. Dabi, dabi, Kwabena, o de sɛ goal post mu na ɛyɛ o deɛ na obi o sɛ goal deɛ, goalkeeper deɛ, Kwabena, goalkeeper coach deɛ, o bɛ si deɛ abɛma ne nsu ase. Nti abusua, yɛde asi ya no se yɛde asi ya. Gabi Suam Gabi the foreign ɛtifo ɛna yɛate ne nka ne nhyɛ 104.5 yɛn ne n'afei yɛnto adwumadie no so mfama, but yɛnkyɛ DJ Albert ɛwɔ Germany, Hamburg. DJ ɛsɛ ɔtie.